Na yegyina amanyosemu no ano Asikuma Odoben Brakwa NPP amanyoko ne fen wabaton pesua ne so no omapaw emakwa bi a ene ye womapaw hontoma enye dedeyo ene ani jeketo ne nyina ne se 8 ne de womo ebu ne kom se pon na 2024 makoso atena so NPP amanyoko ne fen wo Asikuma Odoben Brakwa manzini mu no aihye dwumedie bi a NPP mafekuo ewo polling stations ahodo nyina no waka wo nyina abom apaw hontoma ahye won se Adwuma Kasee eda wonim a 2024 abaturu mu ese woye se de be NPP amanyokru no ebetumi edi nkunim Central Regional Women's Organizer ehye man nkran se NPP aban aye neme pie se ma eboa ebo ho dewuro yeah women's organizer reorganization to energize the man yenim se de kasa ya metie yenim koma yeni ekumudi of adama yeyem policies bebre ne ade abaga na ediye ya besra ga nafo ene NPP ma se NPP hu dawuro Mame abeduani efa kunya no so ebo NPP ma abo hombodin won fi atwemu nsoso abaso Mame Winifred abeduani aw na yes Asikuma Odoben Brakwa NPP Women's Organizer aw no a esa pre so bedi party ni ma koprim rashi bidwetumi e 2024 abatu no mu e kire de ehye ni nkranti a e ma wo hyehye adwumedie NPP Women Organizers wing ayo kroyim yenku na wo hodada Nende, esi ye kan ye hu epue. Ye lunch ye hu. Achire Asikuma Odoben Brakwa mai. Achire won se ye wo ho. Na